Fathers, fathers, and your children are watching. Fathers, fathers, if you are doing this, what do you expect the mothers to do? What do you expect the mothers to do? Fathers, you are fighting in front of Oh wow. Na Shatta, ɛde na butu wo tire yi sɛ aso wɔ pilot kora fa no nwe wɔhyɛ studio ɛna watoto bi ma no mmara so badwafoɔ sɛ Ɔfa sɛ deɛ ɔka no, wohu sɛ wɔno Shatta ne Stonebwoy no, yɛmfrɛ mo honourables. Wate ase? Enti ɔno nso wɔ mu no, ɔmo yɛ bia ɛno koraa deɛ ɛkwan da ho na mo ɛfrɛ mo honourables. Ɛno koraa de wɔkyerɛ sɛ wɔne Stonebwoy deɛ no koraa de sɛ ɔmo de mayɛtufoɔ boɔ na wode compare dem. Ɛkɔɔ so yi a obi sii sɛ po sɛ eti Shatta na sii po na Esla tena ne so a eti nka Esla nkɔbɛfa ne ho adi wɔ fa. Wɔsɛ no nwanwa paa sɛ bɛyɛ obi papa paa sɛ Carlos ne bɛyɛ de yɛsi obi asom ɔn sɛ Muntaka bɔɔ n'asom. Yɛsɛ wɔ mene up. Ɛbɛ mu nante na asom na wɔde ballot twa ne na ne trouser ɛwɛn na ahwe hɔ ne ade nyinaa, ɛna Shatta kyerɛ sɛ wɔn no Stonebwoy deɛ no koraa de ɛde sɛ na ano mmerɛ ɛde na ɛyɛ nipa na wɔkyerɛ sɛ wɔn nyinaa akyi nipa mmienu bi wɔ hɔ nom a Shatta saa bra wosi nipa wosi Esra ne ɛyɛ Carlos, wɔn ayɛ dɛ bɛ saa bɛka bi o. But this thing you people do, you people have to apologize to me first before I can convince Ghanaians to understand your apology. Come and apologize to me. Then I'll convince Ghanaians to understand your apology. Because what you put make we and Shatta House, if you put them on we Shatta House ban we. It ban me and stuff, but they just ban we. Just ban. Like before ban you. I swear I go ban you. Parliament. So please, parliamentarians, we beg you, don't come and be fighting because we know all the fight we fight is because of money. No coffee contract, something we know. But what I just try to tell you people, Ghanaians, is that let's be careful with these are politicians. Because if Madam Esla, Honorable Esla, I like you very much. You have nice shape. Madam, I like you. But the way you push the man, and then they warn him, he said, "If you talk, I will slap you, I will slap you." I said, "Hey, Shatta Wale, what are you doing in parliament? Shatta Wale, what are you doing in parliament?" I never believe, Madam Esla, you are very sexy. But when you get angry, you are very, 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 very. I like it. Emma beku mema e. This It's an is example of Madam Angel Esla. Yes, that's what. 102.9. Emma beku mema e. Ube kwe wo parliament. You are a champion. Madam, hey, are you sure for the thing? The fight, my guy, so crazy. And the guy will steal the paper. Why? Why? Why you for go steal the people? Asa, me I feel say be bodyguard, but they say no bodyguard. They say be honorable. Honorable will chop slap like this. Honorable. If you people are giving yourself to be chopping slap live on TV, in fact, then get ready because people will be greeting you at your homes with slaps, especially your area people. Because I keep talking about my area. They don't do my road, my area. Akwa yɛntwa no so a ayi ɛsɛsɛsɛm. Ɛnsɛ wɔn ankasa nso na amanfoɔ hunu no sɛ ɔyɛ obi a n'ani so ɛhyew, ɔyɛ radical, eti ohun ne sɛ MPs no ama no nkuranhyɛ bi a ɛnɛ nsɛ Shatta hyɛ aseɛ so wɔ bobɔ asom anaa wɔyɛ nneɛma bi a obi ɛna ɔkyerɛ sɛ antumi nka. Ɛna ɔne wɔne Carlos Ahenkora sɛ a whole honourable wotumi kɔfa ballot box ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie ɛredwane ama onyɔnko tumi nantenante wasom di a, ɛna ɛyɛ sɛ obi ahyia wo a, obɛtumi koraa ɛde asombɔ no bi koraa akyea wo. Nti ɛno no afei nso wɔkyerɛ sɛ dwaatoa no yɛ a parliamentarians de aba no a yɛabɔ no sɛsi a no, deɛ ɛbɛma no ayɛ mmerɛ ne sɛ ɔmfa dwaatoa no bɛsi wɔ no Shatta Wale no so na onim kwan koro a bɛfa so ɛna sɛ wɔde bɛyɛ nnwom two, sɛ wɔde bɛyɛ ɛdeɛ bɛyɛ o, onim kwan koro a bɛfa so a wɔde kyɛw pa no ɛbɛma Ghanafoɔ ma Ghanafoɔ aso mu. Na deɛ kɔɔ so yi deɛ, afei nso saa ne ya paa sɛ ɛsrɛ wusu wɔ so ɔpena asɛm paa sɛ ɛsrɛ n'ani dindin nyinaa akyi sɛ wɔtumi ɛyɛ bɔkɔɔ tena hɛ ɛna esi soɔ no sɛ wɔtumi yɛ bɔkɔɔ ɛde ne shape fɛfɛɛfɛ kɔtena ɛyi so Kwabrɛ Minta Akanda so yɛ ɔno koraa sɛ asɛ taabu bi na sɛ da no so Ɔfɛ ndi koraa. ɔboa ndi Akanda ɔboa. Nti Ebesi saa bere nyinaa ɔfɛ sɛ ɛda so nenam Akanda ani so o. Ah, ɛhɛn, ɔmo soso so ho daeɛ ne Soso wo adeɛ a. daeɛ na sɛ wo koraa wo kan Ɛm de- sɛ sɛ wo na Esla bɛtena wo You so see, a. ɛna Shatta ka ebie no wɔn sɛ mene Shatta sɛ wohwɛ a yɛnyɛ fake people o. Sure. Mo ayɛ real. Wɛ busa wo de frɛ mɛma bɛɛ 100 ne busa wɔn sɛ Sɛ Esla te wɔn wɔn ne so a. wɔn ɛna wɔn ɛyɛ yi a wɔn te sɛ baabi a yi ti a ɛyi Kwabena mi ka ta aka de a kɔn bɛ pia. Na ade baako a Shatta sɛ yɛ nea paa ne sɛ Ɔfɛ nie. wa ade baako a Shatta sɛ yɛ nea ne sɛ Esra ɛkɔ pia honourable ɛyi Collins Dawuda. Wanyɛ no hwee, obi old man wakɔ pia no. Ahoɔden. Ɔfɛ hɔ nam sɛ Esla hu Esla hu sɛ obi atake no. Eti na n'adwene yɛ ne sɛ ɛyɛ ayi. Papa yi abɔ ne din. Carlo ayi ɛɛ Collins Dauda. Collins Dauda. Aha. Eti me wohwɛ scene no koraa ti hu sɛ akyire no Esla realize. Eti saa ahoɔden adeɛ nkɔfoɔ koraa keka no no saa ahoɔden ade kɔ pia hwɛ ɛna opia na hɛn wopia no no a wopia no a wankɔ na ɔsan kɔ pia n'akonnwa no sɛ akonnwa no nyina hwe ohun the real attacker. Eti deɛ nkɔ Ghanafoɔ keka no sɛ ɛsra saa ahoɔden a wode kɔ pia ɔnabo ɛɛ Collins Dawudi ahwe fam yi saa saa ahoɔden no ɛna wode mu one tenth wokyɛ mu du yi one pɛ ɛde pia Kwabena Mintah Akandoh koraa anka ɔsɔɔ hɔ. Ɛkɔ guatena ne so. Ɛso wote so lɛm. Ɛne papa nso ɛyɛ yaa. Deɛ ade nam aseɛ hɔ de wɔn tirim na wɔn adwene deɛ ade wɔn mmienu aa. This is Angel 102.9. Ɔfa mɛso o. Wofa wofa kamera nto n'anim. Wasɛ. Afei ankɔ yɛ anim o. This is Angel Ɔfa wei yɛ tears of joy. 102.9. Na mmarahyɛ badwani a wɔgyina mu de ɛma Kumasi aso ase. Ɛɛ wɔnimonyamfoɔ Mohammed. N'atwɛ n'atwɛ meba meba meba. Ah wɔde ɔbra. Ayi ɛ ɛ wɔn kyɛw pa na anu baabi a. Ɛɛ Tete Benjamin wɔsi they need punishment waba Facebook no so. Ɛɛ Kwasi Adu wɔsi they are like Okada drivers na tie John Asanteɛ. Before we take the apology they should go and desilt the gutters. Ah, punishment no. Mmarahyɛ Ɔmo nkɔte gutter mu. Ɔmo nkɔte gutter mu Ɛnyɛ ansa na bad. Ghana fo so dwa Oh, ato no. Me nua kɔ anim. Ya, eti mmarahyɛ badwani a wɔgyina mu de ɛma Kumasi aso ase, onimonyamfoɔ Mohammed Muntaka Mubarak ɛna kyerɛ sɛ wɔde aba abɛto dwa akyerɛ mu sɛ ɛma Suame MP onimonyamfoɔ Sekyere Mensah Bonsu yɛ ɛtaa frɛ no leader ɛmfa ne ho mma koraa na leader ɛyɛ trɔfa number one. Ei, ɛneɛ nsɛm deɛ Muntaka aka bi. Wɔkyerɛ mu sɛ wɔnkɔte a Suame MP ɛmɛka meɛ nti a wɔse an NPP foɔ wɔn ankasa ɛna last minute no wɔn te aseɛ ɛde ɛkyerɛ sɛ wɔn mfa ɛyɛ Right Honourable Alban Bagbin ɛnyɛ ɛyɛ Speaker of Parliament na ɛka NDC foɔ a wɔse a na mo NDC foɔ na mo dodoɔ koraa yɛ sɛn wɔ abere a wɔn NPP foɔ san ɛwɔ ɛyɛ fam na MP ɛte bench ɛde ka ho yɛ a ɛto deɛ ɛden koraa no ɔbɛba na waba abɛka bi ɛde ama NPP foɔ. Mo NDC foɔ mo dodoɔ ɛyɛ sɛn? Ɛna mo ntaka ba bɛyi ano no wɔkyerɛ mu sɛ ɛy wɔ panyin wɔse wɔn ho panyin a wɔdi torɔ ɛkyɛn Kyei Mensah Bonsu da wɔsɛ man ne boa. Yɛntie ɛho nsɛm. I heard Honorable Chairman talking about we bribing. I mean, I thought that was very unfortunate because that was what they did in actual sense. They, yes, they were reaching out to our members and they were offering them all manner of things. I mean, let me tell you, that was led by, I mean, so shamefully, a Supreme Court judge called a colleague, lady, telling her what they will give her. She has children, they will help her take care of her children. She can take fuel from a filling station for the 4 years. And the time he made those calls, we are looking at all those things. I mean, not even one person, a number of them. But you see, like I always say, the game is a game of evidence. So you need to put them together before you can. I'm sure maybe not too long to come, we may have a press conference on that with some more details. Yes, on all those who have been contacted and what was being offering them and all that. Eti na kyerɛ sɛ nkyerɛmu ne ano yie no a ɛna aba na wapanyin no ɛne a wakyerɛkyerɛ nsɛm mu yɛ a wɔde ɛkyerɛ nea nti a wɔka sɛ ɛyɛ leader Sɛkyerɛ Mensah Bonsu ɛyɛ torɔfoɔ. Ne nyinaa gyina sɛ ɛyɛ nimonyamfoɔ Sɛkyerɛ Mensah Bonsu asan koraa ka sɛ an ɛɛ NP N ɛɛ NPP foɔ no akɔ akɔyɛ sɛ wɔn mu bi aba abɛtɔ dwa sɛ wɔn mu gye bribe ne n'asefoɔ ɛne deɛ keka ka ho a ne nyinaa no ekyiremu aba sɛ nokorɛ bia anim na ɔpanyin no ekyirɛ bie mu a MP bia nso yɛ a wato mmara ne titiriw ɛwɔ n'ano dwumadie no emu no ɔma yi ntwe n'aso. You can't say you are taking this to court, but we must investigate it and get perpetrators punished as a parliament. It's not like, I mean, if somebody misbehaved in parliament, especially on the floor of the house, you cannot get that person to any court for prosecution because the person has immunity. So I believe that that's what we need to do to show example to this country. And I keep saying, from the bailiff service to the clerk, All the way to military invasion and the police invasion of the uh, chamber till we got voting needs to be investigated. Well, obviously it has to be a committee of the House uh, where we must investigate this. Then privileges will best suit Carlos. Enti obi biara yɛ a wato mmara sɛ ɔyɛ clerk o, sɛ wɔyɛ MP o, ɔman yi ntwe n'aso na yɛnhu sɛ ɔman Ghana ɛrekɔ n'anim. Mmarahyɛbadwani a wɔgyina mu de ma Kumasi Asoase abatoɔ mpɛsoa so, Honourable Mohammed Muntaka Mubarak. Yɛda so wɔ nsɛm no mu a yɛnte aseɛ, we won't take any apology biara ne adeade a na manfoɔ de nenam Facebook no so a. Mubarak Sombo wɔkyerɛ sɛ the apology is fake. Nhwehwɛ no mu apology paa kyɛw pa koraa wotumi sɛ ɔmo ankasa mfiri ɔmo yam atwɛdeɛ no mpa so mbɔ. Saki Anthony eh, wɔwɔ Tarkwa Mines wɔse NGTV you guys are great yɛda ase paa. Emmanuel Owu wɔse ah if Papa J were alive kɔ bɛma military no lahye wɔn wɔ parliament hɔ paa. Wɔse nka eh, kane mampanin JJ Rawlings nyɛ sɛ sɛbe eh, wu na wawu na ɔte ase a kɔ bɛbɔ n'ani akyerɛ sogyafoɔ sɛ hɛ ayi sɛ ne namfo wɔ asogyafoɔ mu mo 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 montwitwi montwi wɔn monhwe wɔn bio nanso ɛɛ ɔnte ase yɛnim sɛ sɛ saa no nka ɔbɛyɛ a yɛkɔ yɛnim ɛnde sɛ amanyɔ kuo no na wɔn kyerɛ sɛ wɔdwene asɛm bi ho a wɔn nte ase ɛnyɛ fɛreɛ paa na ɛnni NPP foɔ ani ani so a ka NPP foɔ bɛtumi afrɛ wɔn sɛ wɔn yɛ majority yɛakɔto aba yi abɛ yɛbaeɛ apae mmienu so yɛatu ɛte sɛ obi a wapae bɔɔl 137 137 ɛna ayi ayi baako independent baako nso abɛfra mu ne nti majority na mo sɔrɔ a mo majority no wɔte wɔn dwene baabi a wɔn te aseɛ koraa nti wɔn nya saa majority na wɔn frɛ wɔn ho ka no yɛn yɛ dodoɔ dabi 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 ɛnyɛ saa na ɛteɛ koraa na asɛm yi ɛna South Dayi mmarahyɛbadwani Honourable Rockson Nelson Dafeamekpor yɛ a wɔyɛ NDC ni wɔn yɛn tie ne nkyerɛ mu. Parliament a yɛwɔ no, majority minority. So how can you say sɛ yɛba eighth parliament a, the majority party in the seventh parliament remains majority party in the eighth parliament? Woyɛ majority a, ɛnyɛ ɛnyɛ deɛ wobɛka sɛ woyɛ majority na ɛnyɛ no na ɛde yɛ adwuma. Ɛyɛ ɛyɛ wo dodoɔ. Wo dodoɔ yɛ sɛn? Wo dodoɔ yɛ sɛn? Electoral commission sɛ wo wowɔ dodoɔ sɛ wo numbers yɛ sɛn? Wobɔ number bɛn? Ah, wobɔ 137, mebɔ 137. Na waba parliament sɛ woyɛ majority. Wogye wonya wɛn? Ah, wonim sɛ wobɛpɛ baabi atena anka ɔmo ba ntɛm. Woamma ntɛm na yɛn abɛtena ase a wo so woyɛ majority. Wonam he de yɛɛ majority? Vote ahe, number ahe, number bɛn na ekita wo a wode yɛ majority wɔ parliament? 138 ɔmo nya wɛn? Let me refer you to article 97 1 clause G. Fomena MP, wontumi nyɛ MP da wɔ parliament hɔ. Ɔyɛ a, sɛnea ɔmo ɔmo yɛ Mike Oquaye yɛɛ no no, ɔbɛsan akɔ fie saa. As an independent candidate, he cannot join the NPP. Occasionally, he can vote alongside the NPP, but he cannot join them. If he joins them formally, he will go home. Nti ma obi ntra sɛ Fomena MP no ɛka wɔn ho, ɔnka wɔn ho. Nti NPP wɔ hɔ no, wɔn nnɔɔso sen NDC ɛwɔ parliament. Nti ɛyɛ a wɔn nyae saa nsɛm no ka. Ɔmo nya akeka koraa ma eh, NDC foɔ nso nya atie. Wei ɛyɛ Honourable Rockson Nelson Dafɛmɛkpɔ yɛ a wɔyɛ NDC mmarahyɛbadwani ɛde ma South Dayi. Abusuafoɔ yɛgu so na saa berɛ yi a Mampanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'amammuo atwa mu ama foforɔ na wahyɛ aseɛ no, ne ministers dada no sɛ ɛkɔba sɛ mampanyin ka sɛ wɔrefa wɔn mu bi ne no atoa so a, nea yɛreka ne sɛ nka minista bɛn anaa yɛn asɛmmisa no no sɛ minista bɛn na wosusu sɛ wɔnkɔ so na wɔne Mampanyin Akufo Addo ntoa ɛyɛ akwantuo no so. Sɛ me deɛ madi kan aka sɛ mampanyin sɛ wɔamfa obiara koraa no a, Deputy Education Minister Doctor Osei Adutwum kyerɛ sɛ ɔbɔ adwuma koraa kyɛn minister. Eti neɛ mampanyin ani abere paa deɛ sɛ Education Ministry pɛ ɔfa mmoa pɛ obi paa de n'atwi ano sɛ Education Minister Doctor Osei Adutwum. Wɔbi a wɔno mampanyin Akufo Addo akɔsrɛ no afiri America o. sɛ oh, ɔmɛbu eh, education na ne kura no ne ɔsɛ ɛne ɔfa monitor na ebi ana maama adwuma nɛ ɔfa ɔsɛ ma meni ha ɛne mi gyina wɔ nan mu na ma ka ɛdeɛ kaba mi na mɛ na mi ankasa deɛ mi kura obiara di wa danseɛ ɛna wɔfa wonim fact no sɛ man no no ɔwɔ America education na bi na ɔyɛ ɛna ma mpanyin kɔ srɛ no sɛ ɛnokorɛ ɛnokorɛ no sɛ bi a sɛ ɔmɛboa education na sɛ bi a ɔyɛ ade kyɛ. ɛɛ ne ɛyi substantive ɛyi no ne boss no anaasɛ ɔyɛ ade ɛhɔ de maame adwuma Ɔfam de. deɛ yɛ open secret a obiara anim sɛ free education bɛ ɛna nso abatoɔ no nso deɛ free education yɛ magic o. Ɛno nso deɛ Kasa nokorɛ. berɛ mampanyin da ya. Ɔte aseɛ. Ɛhɔ nso maame adwuma ne. Eti sɛ mampanyin pɛ obi for education minister deɛ a na mampanyin sɛ nyɛ politics na mmom ɔde amamuo ne yɛ adwuma na education na tumi atoa so deɛ a ɔfa Dr. Adutwum wɔ hɔ a ho abiem. Bade na waso ba de sa Ɛna kɔ bɛtumi akɔ mesi health. maame adwuma na ɔnso. Saa wafa yɛnti amanfoɔ nso adwenkyerɛ. Ministers a wɔbɔ adwuma ma me paa ɛyɛ health minister ɛyɛ Agyeman Manu ɔbɔ adwuma paa ɛna education minister Matthew Opoku Prempeh ɔno nso so bɔ adwuma paa ɛna Atakyea ɛyɛ work and housing ɔno nso bɔ adwuma ɛna gender minister no ɛyɛ Cynthia Morrison ɔno nso bɔ adwuma ma me paa. Ministers deɛ me feel sɛ agric minister na ɔyɛ ade ana road minister ne agric minister sɛ ɛwɔ na ɔyɛ ade. Mɛtumi abɔ information minister ne din, mɛtumi abɔ education minister ne nso, road minister no ɔno nso so mete ne nka paa na meka ne nyinaa afua deɛ a mɛka ne sɛ during COVID era no na mete information minister ɛyɛ ɛyɛ Kojo Oppong Nkrumah din paa because o informe public no ɛnyɛ obiara wo sɛ first no na Nana Addo ba a ne speech no ɔde kɔ English. Ghana nso so wo sɛ ɛnyɛ English nko ana bebree na ate yɛwɔ kasa ahodoɔ bebree na ɛnam Kojo ɛso ɛma other tribes no nso so bebree na ate asɛm a Nana Addo ɛpa akyerɛ n'ase yie na nkyerɛmu koraa ɛwɔ hɔnom a bi a Nana Addo ntumi ankyerɛ no na ɔtumi akyerɛ mu yie ɛma nipa bebree ɛte aseɛ. Eti ayi me wɔfa general manager so ɔneɛ wama adwuma Kwadwo Dixon ba ma gyina nanan aka ne nyinaa Ghanafoɔ nso akyerɛ wɔn adwene a yɛn nua maame ama Fosia ɛna edi nsɛm n'akyi ɔfa. Afei ma bɛ adwuma. Na ayi kane so afa no ɔhwɛ edwadie ne mfiridwuma soɔ Dr. Ecospio Gabra yɛ a NDC amanyɔkuo no wɔn ɛkɔ primaries a yɛkɔ yi flag bearer no wɔn koraa wɔkɔ bi yɛ akyɛ sɛ yɛsɛ JDM paa na wɔsan nyaayɛ a ɛde wɔn kɔ yi no a nka ɔno koraa no kɔ ne Nana Addo koraa de ɛbɔɔ so 2020 abatoɔ mu na deɛ n'atwerɛ ne abere ho nyinaa fa ministers yie ho no Dr. Ecospio Gabra ɔwɔ adwene wɔ mu wɔkyerɛ sɛ Nana Addo hwehwɛ mu a na mo nsoma na atentene biara nnipa adwuma no ɔhwehwɛ mu obetumi ayɛ no sɛ wɔyɛ NDC ni sɛ wɔyɛ CPP ni sɛ wɔyɛ NPP ni ɔnyi no na wɔnyɛ no all inclusive government ɛno bɛtumi aboa na mambu no pa ma Ghanafoɔ atumi anya mpuntuo ne nkɔsoɔ yɛ a obiara hwehwɛ no bi na ɔkɔyɛ no sɛ kyenkyene a me partyfoɔ na yii me nti me partyfoɔ na sese yɛ a wɔn ti wɔn bɔ so koraa akɔ akɔyi no a wɔsɛ yɛ basa a ɛbɛha adwene papaapa. I'm referring to the impasse parliament, as you can tell, in terms of the number of parliamentarians who represent the NDC and the others represent the NPP. The fact that if we do not take preemptive action as the people, led by the government of the day, especially the presidency, we shall run into different problems down the road. So some of us are thinking far into the future and recognizing what could be a problem for us. They are recommending the coming together of the government and the opposition parties, the main ones being NDC and NPP, to craft a new arrangement for governance. We are looking at the need for a new governance framework, a new governance arrangement, one that is for both collaboration, what I'm calling competitive collaboration or collaborative competition. There are many sectors of our economy or nationhood where people are competing, but they also Wose collaborate. Ɛyɛ kane ɔsoafa no hwɛ dwadie ne firidwuma soɔ de ma NDC amanyɔkuo no Dr. Ecospio Gabra ne deɛ a wɔde ɛto edwa no. Abusuafoɔ, yɛgu so wɔ Angel kaseɛbɔ the finest mu na amanfoɔ bɛka yɛ a COVID-19 yareɛ nyinaa akyi no Ghana aban agyina mu yɛ a wabie ɛyɛ school enti no yɛkɔ ɛyɛ universities ahoroɔ no ne yɛnkɔ akɔhyɛ nea ɛrekɔ so. Yɛni kan nkɔ ɛyɛ yɛn nua Nana Fen nkyɛn ɛwɔ ɛyɛ Takoradi Technical University mu na agya ɔmɔ yɛ nkɔmɔ. Nana, wotumi nka ama hɛn na amanneɛ bɛn ɛna wie wobɛtumi de abɔ Yo, yɛn? meda na akyɛ megye wo do paa ade ha. Sɛ ɛbɛyɛ Takoradi Technical University da. Anɔpɛ yi na mebɔ anan na mekɔɔ university mu dɛ yɛn nyinaa yinim dɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Ghana mpanyin ɔkɛn dɛ ɔyɛ mímí dɛ wabɛsi nkwe ɔyɛ university a ɛwɔ Ghana ha nyinaa no wɔbɛ resume nti obiara nsa ne n'akyi na ɔnkɔ campus ɔho na. wɔrokɔ ntoado na hɔn a wɔreba abɛhyɛ ase no. Ntsi anapa yi mosɔr no, mobɔɔ anan na mokɔ mukodur ɔyɛ Takoradi Technical University na mokɔ mukodur hɔ no, mehun dɛ ɔdɔm nankasa na wɔreba, obiara reba so a, ebohu dɛ okitsa ne brown envelope na okitsa papers bi na adze, na menye bi metwetwe nkɔmbɔ na wɔrekyerɛ dɛ ɔyɛ bankers draft a wɔkɔe a wokotuatua hɔn fees wɔ banks no wɔdze ma hɔn na wɔdze reba na wɔdze aba aba skuul hɔ na wɔdze aba wɔdze aba administration na wɔahwɛ na wɔahyɛ hɔn adesua ase. Na aber a mukodur hɔ no muhun dɛ enter ɔyɛ GTU inside nankasa de wo provide ɔyɛ safety protocols nneɛma no bi wɔ hɔ. Edur hɔ a ebohu dɛ nsu wɔ hɔ, ɛba hɔ nsa ho na ade. But ne kɛse no ara dɛ sesei no wɔrobɔ bea a aba bɛsen biara no nose mask na ɛsɛ dɛ ɛhyɛ ansa na wotsia wo koraa mpo ma aenter ɔyɛ campus no inside. Na aber a mokɔ inside campus no inside no muhun dɛ sɛ ɛkɔ administration hɔ a ehu dɛ ɔdɔm wɔ hɔ. Beebi a ebɔkɔ biara no nna bohu dɛ skuulfo no wɔabɔ mu ekuw ekuw wogyinagyina hɔ na woridzi hɔn ho nkɔmbɔ. Na me mewiei no na mokɔɔ ɔyɛ registrar ɔwɔ TTU ɔyɛ Ewura Maclean Abnori nna menye no dzi nkɔmbɔ na mibisa no dɛ, Registrar, ma yɛnhwɛ seseiara skuulfo no wɔaba skuul ntsi yɛnhwɛ nhyehyɛɛ a ɔyɛ TTU wɔdze egu akwan mu a aber a hɛn nyina yenyim dɛ COVID yi ada hɔn ho yi. Nna registrar yɛ no dɛ, Oh, seseiara dze sɛ ebɛn TTU a, biribiara a ɛsɛ dɛ wɔyɛ biara no, wɔayɛ woewie. Sesei a me ne wo kasa yi, hɔn a wotua hɔn skuul fees a woetum etua ewie, ebinom nntua nnwiei a hɔn dodow yɛ almost 4,000 nna wɔwɔ hɔ. Sɛ admission no nkorɔfo abɛgye paa na hɔn a wotua skuul fees a wobotum woegyina hɔ aka na wɔakɔnfɛm yɛ bɛyɛ 4,000. Nna afei so hɔn a wɔwɔ hɔ sesei ano wɔyɛ hɔn a wɔreba abɛhyɛ skuul ase, mekyerɛ first year student pɛ nna sesei a mokɔe a hɔn a wɔwɔ hɔ no register kyerɛ dɛ wɔwɔ hɔ. Ɔkyerɛ dɛ hɔn a wɔreba abɛsua do ɔyɛ continuous student no de, ɛyɛ adze a next week do kɔ no nna wɔbɛba ntsi ɔkyerɛ me dɛ ɛka first week first year student wabe nna hɔn a wɔbɛba no nyinaa kyerɛ ɛyɛ more than 10,000 nna wɔ expect dɛ ɛɛ wɔbɛba wɔbɛ wɔbɛba ma ɛɛ wakɔ do. Nana yɛbɛda ase paa sɛ wode saa amanebɔ no de abrɛ yɛn nti kɔ so na next week ɛde ɛkɔ wɔn a ɛwɔ university no mu dada yɛ a ɛwɔ sɛ wɔn nso ɛba school no na ade hɔ amaneɛ de abrɛ yɛn. Nea ɛdi kan yi deɛ wokyerɛ mu sɛ wɔn a afei na wɔn rekɔtoa ɛyɛ university adesua anaa suapɔn soɔ no, yɛ a obi bɛ sɛ aba fresh foɔ no ɛna saa berɛ deɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Takoradi Technical University a wobɛkɔ akɔto wɔn sɛ ɛyi new ones na afei a wɔnya aba foforɔ no wɔn aba ɛyɛ suapɔn a wɔyɛ ntotoeɛ nyinaa sɛ bɛyɛ na sukuu a wɔpɛ sɛ wɔba no nneɛma nyinaa nso totom. Enti Takoradi Technical University mu amanebɔ ne yɛn nua Nana Finn de abrɛ yɛn. Afei yɛnkɔ ɛyɛ yɛn nua Eugene Ɔsɛe Bɛɛma nso nkyɛn na baabi a ɔno nso aduru biara wɔ ɛyɛ University of Ghana Legon campus hɔ no ɔno nso mfa mmrɛ yɛn. Eugene, ma hɛn na afei bɔ yɛn nkɔmmɔ. Ambassador, maame na wase na mabɛduru University of Ghana Legon campus na ɛnɛ da yi ɛna akɔyɛ the first day, the active and productive day of the week no ɛfiri sɛ president ɛma kwan sɛ wɔn mmerɛ sukuu mu na ambassador deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha no akɔ akɔyɛ nkɔmmɔ mmienu mmiɛnsa bi ɛwɔ ha ansa na nea ne kan ntwa mfonyin ɛmfa ɛma yɛn atiefoɔ sɛ wofiri ɔyusu N1 no ɛna ebia wobɛfa Shiashi runabout ɛna woba Legon campus a, wɔn a wɔnam ɛkwan so nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ ɛnɛ traffic no ano ayɛ den paa. A ne nyinaa ɛne sɛ sukuufoɔ no ansa na wobɛwura mu no, yɛbɛyɛ check out kakra ansa na wo yɛama wo kwan ama wo wura mu. Ɛna varsityfoɔ nso sɛ wonim sɛ wɔn a wɔkura kaa kura kaa, wɔnni kaa koraa no a Uber anaa taxi deɛ ɔbɛfa. Nti ama ate afiri sukuu no mu aba bɛsi kwan no mu pɛɛ. Ɛno yɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha. Na wode ɛno kɔ so nkyɛn so a, wɔbɛgyina akuafo hɔ ha ankasa. Na deɛ ɛrekɔ so wɔ ha no, ne nyinaa yɛ asukuufoɔ yi ɛba aba yi. Yɛbɛtumi aka na yɛasɛ no dua sɛ yɛn nuanom foreign students a ɛwɔ sɛ wɔn ɛba sukuu no, wɔn ntumi mmaeɛ. Na mmom Ghanafoɔ yi a a yɛfiri the other regions no mu no ɛna yɛba bɛpie mu wɔ ha. Ahomakye ɛna ebinom adi abaeɛ sɛ wɔba na wɔabɛhwɛ sɛdeɛ ntotoeɛ no ne sɛdeɛ ɛha nsɛm no teɛ. Ambassador, yɛbɛtumi aka sɛ Angel News, nnipa dodoɔ no a wɔn wɔ ha no, wɔn ani ayɛ wɔn ntata kakra firi sɛ nnipa no adɔɔso wɔ ha paa, ɛna wɔn kolake baagi efiewura nyinaa ɛno egu mmɔnten ɛrehwɛ sɛ wɔbɛyɛ check-ins ne the various nneɛma ɛsɔ wɔn etuatua ansa na wɔn a wɔka ama wɔawura hɔ hɔ no wɔama wɔn kwan. Asukuufoɔ no aba wɔ dodoɔ mu paa a wɔn agu mmɔnten a wɔnyaa kwan. Up to now, nwura sukuu no mu Eh, anaasɛ Eugene, eh, wɔbɔ. wei koraa deɛ ayɛ foforɔ no ntia. Me ara kwan no ara na menam so Legon eh, kwan no so a ɛde ɛreba Shiashi, ɛde wokɔ w'akyi nso akɔ Madina hɔ nyina no, traffic ɛwɔ hɔ paa, yɛ akyerɛ sɛ na abɔ apee so. Eti okadafoɔ nso na ɛnenam ho a wɔn ɛregye sika. Eti baabi a adu no a wɔn ɛretoto nneɛma ama students no anya kwan adi wɔn dwuma no, fa si wɔ hɔ. To chalk wɔ hɔ ma yɛn na toa so na daakye biara nkyekyere anwummerɛ no na ade deɛ aka abrɛ yɛn. Yɛda ase. Mm, yɛda ase paa. Yɛn nua Eugene Ɔsɛɛ Bɛrima na ma ne bɔ yɛ no ɛfiri ɛyɛ University of Ghana Legon mu campus ɛne yɛate bie no. Yo, Ishmael Ansa wɔse next story. Uh, Ishmael deɛ adu suo nie. Na NPP ne NDC amanyɔkuo no na kyerɛ sɛ wɔn repepere eh, tumi ho saa yɛ akɔ akɔpie mu wɔ Supreme Court no. Na ɛno na NDC amanyɔkuo no kyerɛ sɛ aba no eh, wɔn awie mu de maa Nana Addo. Ne saa nti sɛ manfoɔ bɛkae a wɔn koraa nso aka ama atwetwerɛfoɔ panin Owura Johnson Seidu Nketia kyerɛ sɛ kɔsi sɛ biribiara bɛtotɔ din ama nwiemu no akɔda no ɛnyɛ adeɛ a wɔn ehunu eh, Nana Addo sɛ ɔyɛ Ghana mampanin seesei a, nti ɛwom sɛ akonnwa no ne Jubilee House no deɛ, ɔda so te hɔ nom. Mpo koraa no, Owura Johnson Seidu Nketia kyerɛ sɛ Nana Addo wɔyɛ watchman, akɔyɛ sɛ wode efie gye obi sɛ hwɛ so ma me. Nti wɔhwɛ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛhɔ biara hɔ nom nyɛ basabasa biara. Na mmom ne wura no ankasa no, efie wura no ankasa no yɛ JDM, Supreme Court no wie a, ɔbɛba abɛtena hɔ nom na kyerɛ sɛ wɔapam Nana Addo afiri hɔ nom. Na asɛm no a wɔkyerɛkyerɛ mu saa no na kyerɛ sɛ ɛɛ anyɛ NPP foɔ no ɛdɛ ama sɛ manfoɔ nso bɛka nso a berɛ a swearing in no ɛrekɔ soɔ no na Nana Addo ɛreba abɛsoɛ anaasɛ ɔbɛsɔ afena mu akyerɛ sɛ wɔne ne Ghana mampanin no. NDC foɔ se wɔn wɔ ayie bi wɔ ɛɛ Kaneshie nti wɔn hwɛ ayie no a wɔn korɔ wɔ Kaneshie no ayie no mu duru a ɛyɛ Kaneshie ayie versus Ghana manpanin a yɛde no bɛtena akonnwa so a yɛ a yɛawie mama no no a na kyerɛ sɛ Nana Addo deɛ no mu wɔ ha nti mekasa na baase sɛ si abɔntene wɔbɛsua no ano mu nyinaa yɔɔ ɔmpokɔ foforo baase no mokɔ hene mokɔ yɛ ɔm sɛ ah yɛkɔ yie wɔ Kaneshie a yɛse obi a awie abɛm ama no sɛ wɔbɛsua ne ɛbɛsɛ adagye wɔ ho asɛm yi ɛna Eh, Lɔya Boabena Asamoah yɛ ɔyɛ kwankyerɛfoɔ de ma NPP amanyɔkuo no wɔn nkitahodie fam hɔ no, mɛka sɛ Director of Communications. Wɔkyerɛ sɛ NDC foɔ anyɛ ade korakorakora deɛ wɔn yɛ yi, ɛni hwɛ hene. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, sɛbe yɛato no so aba ma wadi nkonim a mmara hyɛ Electoral Commission sɛ wɔn na nhwɛ abatoɔ no so na wɔn nda no adi. Wɔn ahwɛ abatoɔ no so ada no adi mmara kwan so. Enti sɛ wokɔ asɛnnibea sɛ wonte aseɛ a, wontumi nka sɛ mmara no a yɛde gyinaa so yɛɛ no no, wommu mmara no. Ɛwɔ sɛ wokɔ se wɔ Supreme Court. Na mmom no, deɛ yɛayɛ dada no, wontumi mbu no animtia nsi mfa nwɔ fam sɛ wo deɛ wompene so nti, deɛ ayɛ no nyinaa wommu. Ɛno nti na meka sɛ yɛde mmara, ɛfiri Electoral Commission to n'anom tuo sɛ wɔn na adi nkonim no nso no, sɛde yɛabɔ Speaker atena adwam ama Chief Justice de mmara ato ne din sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ wo na woyɛ President na wobɛwɛn man no. Wayɛ saa nneɛma no nyinaa mmara kwan so. Biribiara nni hɔ a yɛyɛ no yɛn bo so. Biribiara nni hɔ a yɛyɛ no yɛn pɛ so. Enti deɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ biara na ɔde mmara ayɛ biara no, ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbu mmara no. Nti sɛ wo ne mmara no nyɛ adwene a, ɛnni sɛ wode di mmara no atɛm na atoto mmara no ase. Wei yɛ Lɔya Boaben Asamoah yɛ a ɔyɛ Director of Communications de ma NPP amanyɔkuo no. Na ekuo baako asɔre sɛ mampanyin mmɔ mmɔden na wɔmfa ɛyɛ nkanea ho ntotoeɛ mmata ɛyɛ nsu kɛseɛ yɛ no ɛyɛ Barekɛse Dam no ho. Na wɔpanyin yɛ wɔ no yɛbɛka sɛ wɔyɛ president de ma Kumasi Youth Association wotwa ne ti a ɛyɛ Kuya no wɔn president yɛ a yɛfrɛ no Tweneboa Kodua ɛna wakyerɛ mu adesrɛdeɛ a ekuo no de reto aban anim. Ɛnyɛ sɛ aban bi na ani sa no, na mmom no, aban bi a ɔbɛba so biara, yɛbɛma no pressure. Nti seesei no yɛn yɛ research, yɛn yɛ yɛ nhwehwɛmu wɔ Kuya mu no, yɛakɔhunu sɛ there is a hydro component. Ɔno nti yɛsrɛ aban sɛ wɔmfa mmra firi sɛ ɛnkyɛɛ pii ɛna yɛwura ɔte kɔkɔɔ soɔ, wobɛkɔ Otumfoɔ Industrial Park, Wɔde multi fruit aba, jute ba. Enti sɛ jute factory no ɛɛba, sesie koraa nso masa ate sɛ Jospong, ɛyɛ Zoomlion, wɔn nso so koraa nso hyɛ ne deɛ nso so ba. And these two factories no nyinaa no, wɔn hia electricity. Enti no, ɔno nti ne adeɛ a yɛteatea mu na yɛka kyerɛ aban sɛ, ɛnyɛ nsuo nko ara na yɛyɛ bare kɛse no sɛ yɛmfa nnom, na mmom no there is also a component a yɛde generate power, ɔno nso yɛnhwɛ na yɛmfa mmra. Enti na kyerɛ sɛ ɛyɛ President de ma Kumasi Youth Association, wotwa ne ti a Kuya, na ɔpanyin no yɛfrɛ no Tweneboa Kodua, ne nka ne yɛteeɛ. Adesrɛdeɛ a wɔde reto ɛyɛ Ghana aban anim, na wohyɛ mu a na ɛyɛ dwumadie soronko koraa yɛ a ekuo no gyina so de ɛyɛ abasobɔ ne animuonyamhyɛ de ma ɛyɛ adwadifoɔ, nsɛntwerɛfoɔ, politicians ne akukudam wɔ ɔman Ghana mu a wɔn dwumadie nyinaa atumi asɔ ani. Wɔde abasobɔ no rema saa akukudam no na nsɛm wei ba bɛtoo dwa. Enti abasobɔ no ebi nso kɔe de maa Nana Kwasi Prempeh yɛ a ɔno nso yɛ President de ma Kejetia Petty Traders Association. Ɔno nso animuonyam a ne nsa kaeɛ no, yɛntie nea ɔkaeɛ. Ahyɛde a mede to aban mu mpanyimfo ne Nana Addo new administration ne sɛ, yɛwɔ Kumasi Central Market State project a ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Yɛbɛsrɛ sɛ wɔmma wɔn nsa nkɔ edwa no ho na wɔnyɛ ma yɛn. Wɔwɔ abandoned eh, Trotro Market. Yo. Abusuafoɔ, ɛnne no, sɛdeɛ ɛpɛ sɛ ɛba no, amma no saa, momfa nkyɛ yɛn. Nanso, nsɛm no, ne nyinaa, wei deɛ obi redi adanseɛ wɔ asɔredan mu a, wɔasɛm asɛm nyinaa na wɔfa mede ayɛ nnwomtoɔ yi. Enti no ɛne abɔ ne tɔfa no. Nana Kwasi Prempeh yɛ President de ma Kejetia Petty Traders Association. Yo, na baabi a yɛdure yi, eh, ɔmampanin na ɛbɛkasa no. Wɔkyerɛ sɛ wɔntumi nyi Asante mantam boniayɛ. Sɛ aba a Asante mantam mu de ma wɔn Nana Addo ne NPP aban no, n'ani asɔ papaapa. Enti wakɔ Manhyia ama wɔne eh, Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu Asanteman ne ɛna kyerɛ sɛ wɔn kɔyɛɛ Akwasida afahyɛ no ɛbɔ mu a na wɔde to dwa sɛ Asante mantam mu mfie nnan a Ghanafoɔ san de ama no no sɛdeɛ ɔbɛsi ama mpuntuo aba Asante mantam mu no wɔn kyɛfa ɛwɔ mu sɛ eh, mantam a wɔtumi to aba ma ɔmampanin ma aban no saa no wɔn bɛte ne nka paa wɔ mpuntuo mu. Yawada bɛyɛ nnansa yi awada a etwaa mu yi, Onyankopɔn bue kwan maa me sɛ memma mesoɛ ama Ghanafoɔ sɛ Ghana bɛma barima to nsa kɛseɛ no, ɔma me kwan sɛ mentra so bio. Na ayɛ saa a ɛnɛ nso so na ebi adae a ɛtɔ edi kan wɔ afe foforɔ yi mu no, ɛsɛ fata sɛ mebɛbɛka ɔyɔko piesie anaa nsusu sɛ ɔyɔkoni ɛka ne ho yɛtumi di adae. Ɛba ma ba nso so ɛma me kwan yɛ nneɛma mmienu a Ɛda mo koma so paa. Deɛ ɛdi kan no, ama Otumfoɔ ne Asanteman nyinaa afirihyia pa. Ɔbaa sɛ meba bɛdɔ Otumfoɔ, Asantehene ne Asanteman nyinaa ase kɛseɛ. Ɔbaa yɛtoo deɛ mo yereɛ maa me ne NPP amanyɔkuo. Meda mo ase papaapa. Ɔda ɔda mo nyinaa ase mmaako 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 mmaako. Ah, Wei ɛyɛ ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo eh, n'ase a ɔde ma Asante mantam mu sɛ eh, Asante mantam mufoɔ nhwɛ n'anim na 4 years yi yɛwia no biribiara manso no nyinaa to twa Supreme Court wie na ɔda so te hɔ a mobɛte no ka paa. Aha ne yɛde awie ɔfrɛm Kwadwo Dickson awia yi me ne Ɔbɔfoɔ Kronkronkron Sanitation Ambassador one na akyɛ oduru. Na yɛda ase a na yɛde rema Adom Maracuel Mixture yɛ a ɛno ɛfiri Dependable Herbal Home. Woyɛ worɔfo a, malaria no a yɛtete wo saa no, ebi ekum. Malaria ekum paa. Wɔɔpɛ ne wɔakɔ dɛ nyɛ obekum. Enti ɛma Adom Maracuel Mixture ɛmpa wo mfikyiri. Afei ɛno akyi Adom Natural Tonic. Hello. lovelies. I'm Sugar, Sugar Titi, S H U G A T I T I. Please, you're watching What's Born TV for all the entertainment news, whatever, gossip or whatever. You can go on their channel and then check them out. I love you all. Now you have no choice than to switch up to Wasbon TV and stay connected. Wasbon TV, entertainment and